Nti 4 days na wɔbɛn na wɔbɛbɔ mpae na asɔkye no de me bɛn. Na mete ase. Ɛhɛn, nti na ɔkyerɛ dɛ meyɛ nsu no gya na wɔde me tu nsu no. Nyɛ vile. Nyɛ vile. Nti na afterwards ne baadze na osii? Nti afterwards no, okay, first no mpo na ɔno wɔntwitwa me til. Na Na wɔntwitwa wo ti? Daabi, na wɔntwa me til. Yoo Ghanafoɔ mekyiakyia mo nyinaa, wei yɛ Jay Ghana TV, sɛnea mo nyinaa mo nim no na yɛ wagye so, we stand for the truth, ɛyɛ ampa we stand for the truth, na sɛnea mo nyinaa mo nim ɛyɛ one on one show, one on one show na ɛnnɛ mede brɛ mo, na dwumadie yi wɔn a wasɔ yɛn ase ɛyɛ Double Chris Double Chris eh, Collections, wɔn wɔ Sakomono Estate, Adom Plaza, wɔtɔn ntaareɛ, men's wear, ladies wear, ɛna kyerɛ sɛ wɔn wɔ eh, sunglasses, everything. Wɔn boutique no deɛ wɔn wɔ ntaareɛ kamakama, office wear, biribi, wɔn yɛ delivery ɛne biribiara. Ɛna afei nso no, J Ghana TV Foundation, J Ghana TV Foundation yɛ boa akunafoɔ, nyinsia, wɔn a wɔadi dɛm, ɛna J Ghana TV Foundation boa. Enti no, ansa na mɛkɔ me nkɔmmɔtwetwe so no, yɛntwa yɛn ho mbra, yɛba a yɛbɛtoa so. Me nana no, sɛ wobɛhwɛ TV anaa bɛkɔ YouTube a, kɔgye Ghana TV. Ɔmo na ɛka nokorɛ. Nso maa na me feel ne paa. Nana Brown kunu no, sɛ wɔyɛ me man friend. Gye Ghana TV, we stand for the truth. Yo, anuanom ne adɔfo, mesrɛ wo, edin a yɛfrɛ me Auntie B Ahyii baako de Ziengedzengedze ne magye wo so Ziento Saba. Me nua, sɛ wopɛ sɛ w'ani gye, ɛdeɛn nsɛm na wopɛ sɛ wote? Dɛ, kyerɛ sɛ wopɛ sɛ w'ankasa no wo feele ma wo ho a, kɔ so ara hwɛ J Ghana TV. J Ghana TV, nnepa wɔ hɔ, nsɛmpa wɔ hɔ, ahotɔ wɔ hɔ, nneɛma a emu da hɔ wɔ hɔ bi. J Ghana TV anaa? Kayi koomi J Ghana TV. Mwaa! Meda ase. Me guest of today haha yɛfrɛ no Nyevile, wɔyɛ musician na haha ɛnɛ deɛ nsɛm a yɛhu wɔ J Ghana ha ano ɔden. Ɛyɛ a na yɛka sɛ biribi wɔ wiase na ɛnɛ me ara me Nana Brown ɛnɛ mede m'ani ahu bi. Ei! Me de deɛ mehuiɛ ara ne sɛ nka sini mu ɛna yɛ yɛhu ne sɛ ɛɛ obi akɔ nsu aseɛ, sini mu ɛna yɛhu ne sɛ ebi a obi ehu maame wɔta ne saa nneɛma nneɛma no. Na ɛnɛ hey! Ɛnɛ nsɛm no ano ɔden. Na Nyevile yi a meka n'asɛm yi, wɔyɛ musician a ne nne ɛɛdɛ yie. Na wɔ ɔne me bɔ nkɔmmɔ bi. Nkɔmmɔ no a ɔne me bɔ no kyerɛ sɛ wakɔ nsuo ase nyinaa ba. Na abaayewa a meka n'asɛm yi, ne ho fɛ. Ne ho fɛ. Ei! Saa a yɛreka sɛ nsuo asefoɔ ho fɛ ɛna mmaa fɛ, ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Di m'akyi na tena ase na ɛnnɛ nkɔmmɔ a mebɛtwetwe no, to wo bo, relaxe, na ɛnnɛ wobɛte w'aso mu. Nyevile! Yes. Na ɛte sɛn? Nyame adom. Ei, wo ho ɔfɛ papa. Meda ase. Ɔyɛ normal. Ɔyɛ normal. Yeah. Dɛm. Ɔyɛ normal. Anasa na woyɛ ɔyɛ normal, eyɛ mfantsenya a? Eh. Oh, that's Ifi nice. Takoradi. Ifi Takoradi. Oh, dɛm a. Takoradi wɔn kasa bi a wɔka ma ɔyɛ me dɛ wɔse ɛbɔ lata papa. Ɛbɔ leta. Leta. Ɔyɛ me dɛ. Eh, na Mosma na meka no, eh, the name Nyevile no, ɔyɛ bɛn din? Ɔyɛ me fie din. Edin a m'awofo de ma me. Nyevile. Asekyerɛ ne dɛn? Ɔyɛ Nzema. Meaning from Nzema no, ɔkyerɛ dɛ nsu. Ɛpo. Nyevile, ɔyɛ po. Ntsi Nzemanyi ka dɛ Nyevile a. Ɔkyerɛ dɛ po. Ntsi most Mafantse no bɛka dɛ po. Dɛm Oh, na dɛm Nzema, a, yeah. dɛn ntsi na wɔde dɛm din no too wo? Oh, ehu dɛ edin biara wɔ n'asekyerɛ. Okay. Ɛhɛn, nna ɛwɔ botae ntsi a yɛde edin no to obi. Ɛhɛn, ame wɔ dedicate ma nsu no. Twɛn, pause, mepɛ dɛ menye wo wura wo music career no mu. Mewie a na yɛaba wo din no do. Na first of all, mehu dɛ ndwom bi. retwa gu, metsetse wɔ m'aso mu, me nyɛnko bi koraa sɛnee me bi na kyerɛ dɛ ndwom no ɔyɛ dɛw yie na ɔyɛ dɛw paa. Na astarte eyɛ ho promotion a? Eh, for now no yɛyɛ yɛfrɛ no dɛn, um, social media promo. Okay. Ɛhɛn, but very soon ɔbɛkɔ ebia radio do, but digital platforms no nyinaa ɔda do. Na kyerɛ dɛ ebɛma Jay Ghana bi ne yɛabɔ ama wo, ehu. Okay, na ndwom no, tow kakra bi na mentsie ɛ. I'm not really a bad girl, nti mede gye wo a, ɔyɛ normal. I'm not really a bad girl, mede you a, ɔyɛ normal. Ɔyɛ normal, normal, ɔyɛ normal. Wow! Te, abrabɔ no mu ayɛ dzen, mede gye wo a, ɔyɛ normal. Takoradi ha ayɛ dɛn, Accra ayɛ dɛn, Kumasi ayɛ dɛn, na Sunyani nso ayɛ dɛn, but life still goes on, ɔyɛ dɛ me live, ɔbrɛ a nyimpa robɔ, onnhu do. Enyi sika awar mpo, ennhu do, enyi sika obu no, onnyi hɔ. Mennyɛ bad girl, societal pressure, Facebook pressure, Instagram pressure, TikTok pressure. Wow! Hey! Dɛm nnwom yi de, mepɛ ɔkyɛw. Ɛwɔ dɛ ebɔ mbɔden release no ntsɛm na yetum de dzi Buronya yi. Yɛ release. Yɛ release but aka dɛ ebɛ start. Yɛ release ɛkɔ ɛfrɛ no dɛn um, Google na ɛbɔ Nyevile ɔyɛ normal ɔbɛba. Oh okay, okay, okay. Ɔyɛ dɛ o. Na kyerɛ dɛ Buronya yi, iyi ara na yɛde Ɔyɛ paape. normal na na yɛde rekɔ. Iyi ara na yɛde yɛde kyate, yɛde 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 flexe na eh, Nyɔvile o sɛ. Nyevile. Nyevile no, spell na mehwɛ ebia no N obi pɛ Y dɛ. E V I L U. N Y E V V I L U. Okay, Nyevile. Nyevile. Okay. Na ɔba no dɛn na eyɛ w'adwen dɛ ebɔbɔ ndwom? Oh, ndwom yɛ ade a m'enyi gye ho. Okay. Yeah, fitsi mbofra mu na m'enyi gye ndwom ho but na memmpɛ dɛ nka mɛyɛ no mɛ mede bɛyɛ edwuma anaadɛ mɛyɛ no official. Okay. Yeah. But na that 2 years ago na me decided that no, ade no ɔwɔ mu mu nti no, I just have to let it out. Ɛhɛn, nti 2 years ago na me decided dɛ awo ma menyɛ. Na wo voice no nso ɔyɛ dɛ o. Na egyina baabi ato nnwom da ebi a chapel dan mu anaa dɛ. Ɛɛ, tam a me mmɔfra mu. Ɛhɛn, ɔno na meto nnwom wɔ chapel. Even mpo menyin yɛ a meto nnwom wɔ chapel. Chapel, yeah. Dɛm, eto dɛn worship, praises, eyɛ dɛn solo? Ɛɛ, meto solo. Okay. Menyɛ praises and worship. Okay. Yeah, meto solo. But ɛwɔ voice paa o. Meda ase. Okay, Nyavile, ɛkɔɔ school wɛn? Takoradi, okay, mmɔfra mu mekɔɔ AME Zion. Ɛhɛn, from AME Zion na mekɔɔ St. Joseph. Ɔwɔ Banso, Takoradi hɔ side. Okay. Yeah. So ɔna mewie GSS. Ɛhɛn na mebɛkɔɔ secondary school wɔ Mposec. Ɛhɛn, then from there meba Accra, mebaa PMC. Okay. Then mekɔɔ ɛfrɛ no dɛn, mekɔyɛɛ diploma wɔ D, DBS. Wɔ, ɛfrɛ no mekɔkyerɛw IPS. Okay. But ɔyɛ private Ɔyɛ institution. private. Yeah. Okay. Ɛhɛn. Na mewie mekɔyɛɛ fashion. Yeah, mekɔ fashion school. Okay. Nti right now meyɛ designer. Mesan Oh, so yɛ nice. Yeah. Oh, nice. Na Nyavile, wɔka dɛ who is Nyavile? Kyɛ dɛ. Oh, Nyavile yɛ Ghana ni. Mefi Ghana, wɔwɔ mu wɔ Ghana ha de. Yeah, I'm just an easygoing person. Oh, okay. And a musician. So. Mpɔtɔ awara. Menware. Oh, okay. But mempɛ ne entanglements. Hey, meaning what? Me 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 nhwehwɛ bi. Dɛm a. Oh, mɛnka dɛm. Wo ho yɛ fɛw. Me nhwehwɛ bi. Ah, Nyavile, nansa yi yɛwɔ hɔ ara na yɛhu dɛ eh, mfonyi bi retwa gu wɔ social media. Most ma nkurɔfoɔ keka na eh, eh, maame wɔta ne bɛ bi aba Ghana na kyerɛ dɛ no ɔno ɔnyɛ agorɔ. Eh, social media ɔtrende. Most ma nsɛm no wɔ ɔkokɔkokɔ no. Na me sɛ ah, ɛnnɛ deɛ wɔ dɛ mefrɛ wo ba Jay Ghana na wawala ebɛtu w'enyim tu. Nyavile, na metee dɛ na eka biribi dɛ wɔwoo no wɔde wo kɔmaa nsu. Eh, Kyerɛkyerɛ me mu. wɔ dedicate me ma ɛpo. But ma ɔnde do kakra ma. Eh, dedication no, I think the Ghana fo wɔ kasa wɔ pa asɛm. Asɛm na ebisa, wɔ bisa nso ɛkyerɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ wɔ suro. Me ayɛ dɛ mepɛ dɛ mebɔ nkurɔfo hu but oh, that's the truth about me din no. Mm. Nti no, ɔnyɛ dɛ bi a ɔyɛ hu bɔ bi. Okay. Eh, ɛhu dɛ obi wu a na wawu. Obi wɔ hɔ ɔwo a na oewu. Hɛn nananom those things ɔyɛ common ɛhɛn. Ntsi me maame na ɔwo a na oewu ntsi ɔpɛ dɛ ɔbɔ me atsena ase. Na awo mobɔ ndwom na me dedicate ndwom no ma hɔn sɛ ɔnnyɛ wo dea. Dabi. Very good. But but ɛwɔ access to the song. Yeah. Ntsi wɔwoo me no na wɔde ɔyɛ ahobambɔ bi a wɔde bɔ me ho ban. Most ma ndua bɔn biara nntum nnhwɛ me. Ntsi wɔ dedicate me maa nsu no most ma menya ahobambɔ. Atse ase? Metse wo paa. Ntsi ɔno ntsi na wɔde me too nsu no. Ɛhɛn. Ntsi wɔ dedicate me maa nsu no. Ntsi n'ekyiwade a nyimpa no bisaa me dɛ ntsi no nsu no a wɔde me too no ekyiwade a ɔwɔ ho a ɔnnyɛ dɛ meyɛ. Ɔno na mekyerɛkyerɛ mu na kyerɛ dɛ ɔayɛ ɔayɛ. Ah na wo maame apart from inyim dɛ obi repɛ ba anaa dɛ ewɔ ba na wo ba no wu na ada a ekɔ bosom do. Yɛwɔ kwan a obiara fa do bɔ ne ba atsena ase. Binom wotwa mpɔnkye, nkokɔ na adze, binom kɔ bosom. Baa annkɔ, wɔannkɔ bosom do. Wa nna wɔannkɔgye me so wɔ hɔ. Wɔwoo me wiei no, nna Wɔwoo wo wiei no, wɔannkɔgye wo beebiara. Wɔwoo wo wiei no. Yeah. Nna wɔde wɔ dedicate me de ma no. Atse ase? Ɛhɛn. Ntsi no, the fact dɛ. Wɔde wo kɔmaa ɛpo. Ɛhɛn. Okay. Wɔmaa me dɛm ahobanbɔ no. Ntsi the fact dɛ bi a mowɔ dɛm protection no from there no, ɔno nnkyerɛ dɛ metum asɔr na mayɛ obi bɔn, dabi. Atse ase? Hɛn, ɔno nnkyerɛ dɛ metum ayɛ obi bɔn na mafa moho edi. Sɛ meyɛ obi bɔn a, me so me punishment wɔ hɔ because hɔ no rules wɔ hɔ a ɔnnyɛ dɛ ebɔfom obi. Hɔ no yɛ henfa no? Ntsɛ ɔno na mekã dɛ nsu no mu no, Na kyerɛ dɛ nsu no mu no, wɔ dedicate wo maa nsu no. Mowɔ special protection but it doesn't mean dɛ ebotum ayɛ ma ɛpɛ. Ma meka no ate ase he. You shouldn't go beyond your boundaries. Ah Nyavile, na kyerɛ dɛ epɛ akyerɛ dɛ eh after dɛ wɔ wɔ dedicate wo ma nsu no, sisi ano itum itum kɔ nsu mu. Ehu ade mistake a nkorɔfo bi yɛ nye dɛ, wa ehu dɛ obiara na beebi a ofir bae ntsi ayɛ dɛ wo na nyamesom ntsi nna ɛkyɛ dɛ ekɛka nkorɔfo bɛka dɛ etse dɛn ntsi. Ɔyɛ dɛm a ɛrehaw wankasa woho. Atse ase? Ntsi ame no, meyɛ proud dɛ I have to get involved with them. Na wo maame no, ɔsom nsu no a? Oh, ɔnnsom nsu no, ɔsom Nyame. Hɛn nyina yɛsom Nyame. Wo maame kɔ asɔr? Ɛɛ, Ntsi na ɔkɔ asɔr, dɛn ntsi na ɔdze wo kɔmaa nsu? Nyankopɔn wɔ hɔ yi ara so na nna ɔwo a nna oewu. Ntsi me mehun dɛ wo maame ɔahaw wo. Ɔnnhaw me. Ampo m'enyi agye, ɔannyɛ ne yie mpo. Na nka ɔde me ɛɛ yɛfrɛ no dɛn, wɔ dedicate me na wɔde me too mu 4 days. Na mpo menyin na. Wɔde wɔ kyerɛkyerɛ hɔ kyerɛkyerɛ mu, wɔ dedicate wo no, na ewɔ how many months? Oh na mesua, na meyɛ baby. I think 3 days after birth naa no. 3 days after birth, ɛna wɔde wo yɛɛ dɛn? Wɔde me too nsu no mu. Wɔde wo tɔ ade mu, ɛna wɔgyaa wo too mpo Wɔamfa me n'ano. antɔ ade mu, wɔde me too nsu no mu. I don't get like ogyaa wo too nsu no mu. Ɛɛ. Nso Asɛm wɔ a wɔ yɛka yi, wɔbɔ ɔnyɛ mpae. anansesɛm bi na Oh, ɛto. ɔnyɛ anansesɛm. 3 days after Maame birth, baby nyɛɛ. Sɔfo no a ɔ ɔ ɔdedicate me no, ɔnwui, ɔte ase. Nti ɔnyɛ anansesɛm. Sɔfo? Ɛɛ, sɔfo besia. Ɔyɛ sunsum sɔre sɔfo anaa? Ɔyɛ sɔfo. Wɔn a wɔyɛ nsunsu. Ntɛm o, ade na ɛka no ayɛ dɛ ama m'adwene mu ayɛ me bebree. 3 days. Four Ɛna wɔ days, 4 days. 4 days. Yeah. Okay, 4 days ɛna wɔgyaa wo too nsu mu. A wɔakyekyere wo ho. Na wɔgyaa wo to wo maame no yam anhye no dɛ po no bɛwura wo Oh, hwene mu. dabi, Bɔ eh, that particular moment no, she would do anything to protect her baby. But she wasn't protecting you because wɔgyaa wo ato No, nsu wawo mu. first one wewu, wawo second one wewu, wawo nti abɛde biom no nhu da. Nti no how sure was she sɛ And so like. she was taking the risk for me to live. And I lived. Ɛwɔ nsu no mu na ɔtake dɛm risk 4 months na ɔno wo maame ne mu yɛ dzen. Ɛɛ ne no yɛ den. Nti ogyaa wo too nsu no mu no ɛna ɔba no dɛn? Ɛɛ nti after 4 days no na wɔbɛɛ na wɔbɔbɔ mpae. Ɛhɛn na nsu no de me bɛɛ. Ei sister asɛm a woka yi ɛyɛ story Na obi ne de ana? mpo yɛ one month. Obi ne Ah de yɛ kyɛ dɛ one ɛnyɛ one Ɔnyɛ nkete. man nkete. Obi a wɔfrɛ no Nyevile biara wɔ ne process a ɔfɛ obi wɔ hɔ wɔde no to nsu no kɛkɛ menim ne reason nti a wɔde no to no hɛn but ame me reason nti a ɛna ade bi obiara a wɔde di no bɛto no no there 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 should be a meaning nti ame me meaning na merekyerɛkyerɛ mu no ɛna menim obi a ɔno wɔde no to mu one month. Eeii Ghana hmm aha yɛ Jay Ghana TV we stand for the truth only the truth hwɛ wonim bibi subscribe share na like adɔma no a ɛwɔ hɔ no mia sɛnea ɛbɛyɛ a anytime yɛde video bɛto mu no wobɛnya na wahwɛ Ei sister nti na after 4 days. Ɛna wɔbɛbɔ mpae. Na kyerɛ dɛ wɔde wo tum na eyewee. Ɛɛ asɔkye bɛfaa baby no kɔe. Wow! Ntsi no ɛɛ wɔbɛfaa no wɔ sɛ ɔyɛ dɛn? Ntsi 4 days na wɔbɛn na wɔbɔbɔ mpae na asɔkye no de me bɛe. Na metse ase. Ɛhɛn ntsi na ɔkyerɛ dɛ meyɛ nsu no dea na wɔde me tu nsu no. Nyɛ vile. Nyɛ vile. Ntsi na afterwards no ebɛnadze na osii? Ntsi afterwards no okay first no mpo no na ɔno wonntwitwa me tsir. Na Na wonntwitwa wo tsir? Daabi na wonntwa me tsir. Na eh, esiam eh, kotoku, dɛm kotoku duruduru no, hɛn na ɔno pɛ na mehyɛ. Duruduru paa no, aha. Yeah, yeah, na ɔno pɛ na na ɔyɛ dɛ mehyɛ. But merenyin no na I think dɛ wɔkɔyɛ amammerɛ na ade na sisi a metum. Dress normal. Meyɛ okay. Ah, nti na wo tirinwi no w'afuw a. Eh, ndɛ de, nsɛ ndɛ wɔfrɛ no locks. Nka me locks tententen. Dɛm na ɔyɛ tententen. Eh. Nti ɔba no dɛn twa do. Eh, nti ɔno anyen, nti dɛm na mo dɛm special pot ɛna meka dɛ ɔno ɔma m ɔma enuabɔn bi obiara ntumi nyɛ me hwee obiara like menkɔka obi a obiara ntumi nyɛ me hwee ate ase ɛhɛn nti no ɔnyɛ ade bɔn dɛ bi a mede reyɛ bɔn anaa mede reyɛ biribi it's just a special protection that. Nti no how did you know enyinii no how did you know dɛ efi nsu ase ekɔ nsu ase a. Oh okay there is eh, na um, maame bi tama me sua no na me menim but ade kɔ ma me bi sɛ ndɛ maame bi na ɔwɔ eh, na ɔkɔm na ogyae nti ɛhu dɛ akɔmfo so wogyae a ɛyɛ wɔn a spirit no I think dɛ ɔbɛhyɛ wɔn mu nti maame no si dɛ ɔrealize dɛ spirit no na ɔka yi ɔbɛhyɛ maame no mu na ɔka obisa me maame dɛ muhu na na me sɛ menhu no nti ɔsɛ anytime bi a ɔba bɛhyɛ maame no mu no ɔreba in spirit no metumi hwɛ n'anim ara nko nti me maame bisa me dɛ mehu no a na mesɛ mpakyɛw ɔnyɛ n'adwene na meredwene o sɛ ɔrebɛhyɛ ne baabi a ɔmbɛhyɛ ɛhɛn ma nti akyi na me maame nso obi a ofin dɛ yɛampɛ dɛ mehu no ba mempɛ dɛ meka no kwa na ɔka kyerɛ no dɛ sɛ next time mehu nneɛma bi dɛ ɔyɛ ma ma menhwɛ wɔn menyi m'enua ɛhɛn nti ɔhɔ na ɔstart na ɔka mosima m'awo mu asɛm de kyerɛ me. So wo maame na ɔkaa ne nyinaa kyerɛ wo? Most ma mɛhwɛ me nantew mu yie. Nti ebi a enim dɛ obi a mehu dɛ meyɛ dɛ but enim nyimpa a ɛyɛ. You've not discovered yourself so you might misuse it. Ɛhɛn nti ɔyɛ good dɛ menim na mahwɛ m'anamontutu mu yie. Ei Nyavile, na mebisa wo asɛm, mese dɛ akɔ nsu ase da? Aha, nsu no memfa me honam nkɔ hɔ, ate ase. But the mo the fact sɛ wa dedicate no, definitely I have interactions with them. Okay. Ɛhɛn, nti na ɔnyɛ dɛ mekɔ nsu ase dɛ mekɔtena hɔ anaa dɛ de. Like interactions how? In spirit no, tse dɛ bi a mada anaa dɛ metsena hɔ dɛ metsim ne hɔn nya interactions. Dɛ yɛtse hɔ dei a. Yeah, biribi rebesi anaa dɛ I'm not in safe hands anaa dɛ biribi dɛm a, they prompt me. Who are they? Let me call them my family. Uh-huh. Uh-huh, because I'm proud to call them my family because wɔn nso Nyankopɔn n'abɔde. Ate ase. Nsu asefo na. Oh yeah, and the na, fact me, that. Mebo, nsu asefo no wɔte dɛ yɛn naa. Ɛn so wɔn nso Nyame n'abɔde. Just that wɔnyɛ nipa complete ti dɛ. Wɔyɛ dɛn? Ɔno de mi nti mi mi disco like ɔnyɛ dɛ mɛ kyerɛkyerɛ mu. Uh-huh. But ehu dɛ meba, ehu dɛ yɛhwɛ films. Yehu dɛ wɔ portray dɛ obi fi nsu ase a n'ase yɛ fish ɛna ne soro no yɛ nipa. Biribi dɛm na ɔtse Yeah, hɔ. that's what we know. And what do you, I want you to tell me. No, I can't tell you. I Oh can't tell, really? yeah, I can't tell you. Nti no wɔba wo nkyɛn physically na wɔabɛka akyerɛ wo Yeah, dɛ. yeah. Most ma ebi wɔ sɛ yɛn honhom kronkron ne no kasa no, hɛn dɛm not. Like etse voice but innhu nyimpa no dɛ etse dɛ voice bi. Ame me ame me feel dɛ sɛ ɛtsena bi a spirit ne me kasa na ɔtsena ame minyim dɛ ɔtsena hɔ. Atse ase? Na ɔnye wo kasa. Oh yeah, minyim dɛ ɔtsena hɔ. Ei! Nyavile. Ntsi no mibisa wo, ntsi ese da itum kɔ hɔ? Ɛɛ. Na ekɔ hɔ, hɔ tse dɛn? Hɔ dan wɔ hɔ, hɔ. Ɛɛ, no kwan a mekɔ hɔ no, annyɛ dɛ bi a mekɔ for inspection anaa dɛ mokɔhwɛ kyerɛ me like I just me see myself with them. Ate ase ɛhɛn. Ntsi no annyɛ dɛ mokɔ hɔ na mabɛ disclose most ma Na ɔhɔ tse. ihu woho with them a, moyɛ dɛn? Oh, nsɛ ebi a wɔayɛ dɛ ɛreso dɛn no, ebi a biribi rebesi na wɔayɛ dɛ woedi kan woebue do akyerɛ wo. Ate ase nti you see yourself in the situation happening. Nti sɛ ade kor no rebesi a, then ehu most ma ade no bɔkɔ dadaw. Nti na annyɛ dɛ mokɔtse hɔ kɛkɛ, I'm not doing anything. Anytime bi a mehu mo ho with them bi a na ɔkyerɛ dɛ something is coming up a. ɔyɛ dɛ woyi kyerɛ. Na ehu dɛ enye nyimpakuw bi nye hɔn wɔ hɔ a mudzi agor, mudzi nkɔmbɔ. Oh yɛnndzi agor but ɔatse dɛ ma osi ma enye nyimpa interact yi a ɛhɛn ntsi biribi a bi a biribi ribesi a medi kan woyi kyerɛ me ntsi ade no ribesi na mehu dadaadaw. Nna ekɔ a wɔma wo sika a? Aha ɔhɔ sika nnyi hɔ. Nsu ase sika nnyi hɔ? Dabi, obi nnyi hɔ a ofir nsu ase bɛba a ɔdze sika bɛba. So ɔ ɔbɛtum ɔbɛ obi fir nsu ase na ɔba ebenya sika wɔ ha a, ɔde ɔbɛba abɛgye wɔ ha. Atse ase? Tse dɛ a wo de mepɛ ɛwɔ sika na mepɛ wɔ wo ho a, maame mɛma wo luck. Atse ase? Hɛn, dɛ ma ɛbɛyɛ a menya sika no efi wo hɔ but me menni sika, menntum Na mmfa sika kyerɛ dɛ mmfi awobɛma nsu me ase. luck, mosoma me biribi abɔkɔ yie Ɔbɔkɔ yie na na. menya sika no efi awo hɔ but nntum mmfa sika mmfi nsu ase mmba Na luck asaase do. no moyɛ no dɛn? Ɛhɔ no meyɛ interested. Ɔno de ma nimpa nimpa no pɛ na ɔde ne luck bɛma no. Ate ase? Ah, nyɛ dɛ obiara ehu no biara na ama no luck. Dabi. Hey, nya vile. And before ɛbɛma obi luck no, there should be a reward for it. Nti can you pay for the reward? Hey, payment wɔ mu a. Nothing is free. With in your world no. Nimpa ankasa mpo nothing is free. Nansa wɛma obi ade na sɛ nimpa no later Wo so ɛpɛ biribi na ɔdisappoint wo ɛde car ni no nti nothing is free. Na Nyavile mosma ahyɛ wo tirinwi yɛ yɛ fe ma yɛ yɛ marine world no yɛ dress wɔn de hyehyɛ hyɛ biribi de ɔyɛ dɛm na ɔtɛ anaa. Ɔt ɔhɔ movie mu no what they they portray in the movie no I will just say sɛ they exaggerate. Ate ase ɛhɛn nti dame nhwi colours na ade no wɔ sɛ ofiri nsu ase no omfiri nsu ase eyi mu wɔyɛ bi wɔ wɔyɛ wɔ wɔ companies a factories a wɔyɛ wɔ ha de ɛhɛn ma ofiri nsu ase no ehu dɛ ɔte dɛ nipa ne ti nhwi ɛhɛn nti colours nipa betum ahyɛ colours na obiara mbɛhyɛ ne mu hwee renyɛ no but sɛ kɔhyɛ ma Obi a ofi hɔ ma ofi hɔ bae a, hɛn ɔno na ɛbɛyɛ wo problem. But nhwi colours na ade a ɛhyɛ de, there is no problem with that. Ntsi ne nyim na ekɔtɔ ma ofi hɔ aba a. Ɔno na ebi a wobotum woeyi so de wɔayɛ edwuma. Ntsi na eka akyerɛ me dɛ obi biara a ɔkɔ nsu ase no, ɔkɔ nsu ase no like ɔnnkɔ with ne physical body. Oyɛ wɔn, minnyim how a hɔn wɔkɔ because munnhun most ma binom kɔ na memmfa obi mmfi aha nnkɔ nsu ase ntsi I can't disclose that. Ame memfa me body na mede kɔ. Ekɔ in Ɛhɛn, spirit. ame wɔ dedicate me ntsi no, me mennyɛ me pɛ na mede kɔ like moho ara nye dɛ ɛhɛn mowɔ hɔ anaa dɛ menye hɔn tsena hɔ. Ntsi no yɛtse din bɛ dɛ eh Maame Wɔta Maame Wɔta eh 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 ehyia no da? Ade bi a ɔwɔ din biara wɔ hɔ. Nna dɛ mehyia no da na dɛ mennhyia no da no de, menntumi nndisclose. Eii! Ah dza e e disclose a. Because sɛ mekɔ kyerɛw dɛ mehyia no da a, the next question yɛ ɔtse dɛn? Na ɔkyerɛ dɛ merebɛka no ho asɛm. Atse ase he. Ei But ɔnnyɛ dɛ Nyavile mɛka no ho asɛm. eh eh Mosma erekeka yi, nnyi nni dɛ wo maame ɔahaw wo a? Ah ɔnnhaw mo. Na mpo me tsinhwi no wotwa mpo ɔyɛ me yaw because ɔama Mosma first na muhu ade no do atsew ntsi ɔyɛ me yaw. Mennyɛ mpo a nka mɔkɔ ekɔ mia mu. First na ehu ade a? Eh, first no na mehu ade more. Pause, first na ehu ade more. Ɔse first no na ohu adeɛ more. Meka akyerɛ wo sɛ aha yɛ Jay Ghana TV. Subscribe na mia adɔmbaa no sɛnea ɛbɛyɛ a anytime yɛde video bɛto hɔ biara wobɛnya ahwɛ. Metwa me ho aba, meba a yɛbɛtoa so. Abusuafoɔ mekyiakyia mo oo. Mo de hyɛ akyerɛ bruwa konkonkonko alias Atara Ɔtafiri Gyanema one striker baako pɛ na meka sɛ kɔ ɛyi J J Ghana TV kɔnkɔnsa ɛtrɔ ɛtrɔ wo deɛ wo nkae koraa mpo a wo deɛ ka Papa J JJ Lawrence wo deɛ wobɔ J Ghana TV YouTube subscribe na wobɛhu nsɛm. Me deɛ mawie oo, waa kɔhwɛ w'ani so adeɛ, bye. Pakyɛ mo nyinaa mo nsubscribe to J Ghana TV. Hi, this is your girl Diamond Apia, aka the Boss Lady. Mepɛ sɛ mo nyinaa mo subscribe to J Ghana TV, the number one entertainment channel on YouTube. Ah adɔfo, wopɛ baabi a wobɛsere, w'ani bɛgye. Hɛ! Afutuo, aware mu nsɛm, gye sɛ Jay Ghana baako pɛ TV. Hwɛ hɔ na watch ma me wate. Yɛfrɛ me Louise Adinkra. Mekamfo Jay Ghana TV ma wo. Hwɛ, sɛ wopɛ nsɛm atie, wopɛ nneɛma ahu a, Jay Ghana TV na ɛwɔ sɛ wo subscribe. Ɔnni size wɔ baabiara. Meka mekyerɛ wo. Sɛ wopɛ YouTube papa paa hwɛ a, mepaakyɛw subscribe to Jay Ghana TV. Medase. Me din de Tina Green. Jay Ghana TV we stand for the truth mo subscribe. na monhwɛ Jay Ghana TV is the best. Yɛakɔ aba hehe ɛnɛ studio ha ayɛ hyehyehyehye Nyavile na woka asɛm bi kyerɛ dɛ na ereka asɛm bi na ese dɛ eh wontwitwaa wonsusuaa wo ti no na ihu adze but wosusuaa wo no sisi a innhu hwee ɔno no epɛ akyerɛ dɛn? Ɛnsɛ before na wontwitwaa me tsir no sɛ na like m'enua da hɔ, muhu obi a onnkitsa honhom papa mpo a, ɔno me I don't need any prompt, muhu no a na mehu no. Obi a okitsa adwen bɔn, obi a ɔpɛ dɛ ɔyɛ me bɔn, ɔky ebi a biribi da hɛn enyim a obesi a, muhu ne nyina before obesi. But ever since a wotwaa me tsir no, munnhu dɛm ndzɛmba no nyina bio. But sesei no ɔakɔyɛ on a prompt, gyedɛ bi a wɔ prompt me anaa wɔkasa kyerɛ me dɛ de ansaana maa memmfa m'enyiwa nnhu ade bio. Mm, ba first ne de Nti ampa ɔyɛ nam me yaw mpo dɛ a. wotwa me tsir no ampa ɔyɛ me yaw because ehu dɛ beebi a efir ada ade a efir de sɛ ɛyɛ woho dɛ memmpɛ memmpɛ edi no a ɔno mbom ɔhaw wo ɔhantew but sɛ if you accept who you are a ɔno mbom boa wo ma ehu mose betutu w'anamɔn ebɛyɛ. Ntsi no like eyɛɛ woho dɛ eh ehu dɛ ekɔ nsu ase na wɔ wɔde wo ma nsu ifi nsu mu na ade na eyɛɛ w'adwen dɛ nka epɛ sɔfo bi ma oedeliver wo na ade a. Dabi, hwee nnyi hɔ a sɔfo biara bɛ deliver. Sɔfo sɔfo bɛn na obotum oedeliver Maame Wata? Sɔfo biara nntum nndeliver Maame Wata. Ei! Dabi, Nyankopɔn no a ɔbɔɔ no no, ɔno ɔ ɔ ɔ ɔbɛ deliver no anka ɔdze no abɛto nsu mu. Ntsi sɔfo biara nntum nndeliver Maame Wata. Nna mennyɛ Maame Wata ne ba, Nyankopɔn na ɔbɔ me. But wɔde wo no no kyɛ sisi ano me hu dɛ wɔn so wɔama wo tum. Wɔma me protection ɔna me kɛdɛ sɛ wɔma me tum a dɛm time no ɔna me sua no wɔtwitwa me ti nti ɔkɔ. Tum no wɔsusu a wo ti no. Nti sisi ano me me nni tum te dɛ before but sisi ano me wɔ dɛm protection no. Na wɔ protect wo no wɔama wo sika aka ho a. Ɔna mekɛ dɛ sika nnyi nsu ase dɛ like cash ɛhɛn but ame me luck ame me de ndɛ mama awo luck na atse ase na awo de wo luck no ɛde a bless in return of material things let me say it that way. Atse ase? Ntsi na kyerɛ dɛ enye obi nam a. Ɛhɛn, ame me me mɛma dɛm luck no a, ade bi a ebɛyɛ bi a ɔbɛyɛ yie. Atse ase? Na ɔaso me do. Ei! Na luck no ma no dɛn? Normally, ehu dɛ sɛ enye obi, annyɛ dɛ bi a mehyia wo a na maama wo luck anaa dɛ ɛhɛn biribi dɛm. Ɔyɛ ade bi a ehu dɛ naturally no, sɛ me ne wo nam na bi a ewɔ mo ho adwen paa, epɛ me yie, you know, it comes automatically. Nnyɛ dɛ ewɔ biribi a edze yɛ sɛ hyɛnn wɔ mu se yɛyɛ film a yɛyɛ no twee. Ɔno dɛm film mu ndzɛmba no dɛm na mekɛ dɛ exaggerate. No, Ntsi no ɔnntse dɛm. ibi yɛ w'adwen ma ɔyɛ wo ya a. Ntsi dɛm ara na obi so yɛ ɔfa mo ho adwen bɔn anaa dɛ ɔplan biribi against me a ɔbɔbɔ noara no do, ɔnnyɛ yie. Nyavile, nsɛm a ekeka yi nnyɛ nni dɛ anansesɛm bi na etotow kyerɛ me a. Asɛm a meka no anansesɛm bi nnim because nkorɔfo sɛ if people will be bold and come out a, We have people more than me. Yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔyɛ more than me and they, they are so powerful. Ame mpo menyɛ menni powers bia and they are so powerful. Nti na adan fish da? Oh, ɛpɛ dɛ try a. Nyabile, bibi so asɛm. Adan fish a. Me me nya no, but ehu dɛ ade bia de n'akyiwade kan na na ebehu. ma ɔtse. Ɛhɛn. Ntsi ame de ndɛ mada mennsɔ light. Ntsi sɛ epɛ dɛ ehu fish a, ɔno meda na abɛsɔ. Ntsi ma ebohu bia ɔno yɛ awo asɛm. Ei! Ntsi inya banyin bi na kyerɛ dɛ enye no reyɛ biribi a, wonndum light a? Oh, nsɛ aha mese mada. Ada? Ɛhɛn, mada. Because that particular moment no, mada. Ɛne Eda, baabi a eda mewɔ. biara a ekɔ, ekɔ Ɔna meka family dɛ hɔ. bi a na dɛm time no, mankɔ beebi a meda hɔ. Ɔno sɛ bi a ebɛsɔ light no ɔnnyɛ hwee. But sɛ minni hɔ, atse ase, na bi a I'm with my family, let me call it like that. Na ɔkyerɛ ɛbɛ interrupt, atse ase. Ɛhɛn, because ame me me ne nkorɔfo nntse, I don't live with people. Ntsi obi a ɔne me tse no nim dɛ meda Wɔnnsɔ light. Ntsi ɛkɔsɔ light na ɔkyerɛ dɛ ahyɛ da. Na ebia na nyimpa no so onnyim by mistake. Onyim a ɔkyerɛ dɛ ɔnnyɛ hwee wɔ me hɔ. Onyim a mɛyɛ hwee wɔ me hɔ. But ebi a wala pɛ asɛm. Na sɛ mada na bi a ɛbɛyɛ kululu bi na ɛne ebi a me sister anaa obi a ɔwɔ me nkyɛn abɛyɛ ka nana na abɛsɔ light na abɛhwɛ w'adwam a, Epɛ dɛ ɛbɛhu ihu ade. w'anwam so. Ɛhɛn. Na kyerɛ dɛ esɔ light na ihu ma ibohu a Mebu later no ɛhɛn na ɔno waa w'asɛm. waa w'asɛm a. Ehu tilapia ansa na ɛde akɔyɛ light soup. Ade Eeii nyɛ villa na ebɔwar a. Oh yeah sure, mɔwar paa. Na enye nnyi dɛ dɛm nsɛm a Oh. ekeka yi mma nkorɔfo Ahu, hɔn a wɔyɛ naive na hɔn adwen wɔ famu no wobesuro dɛm ade yi. It's real, ɔyɛ ade a ɔwɔ hɔ, ntsi no abɛde na ɔyɛ suro wɔ ho. Ehu dɛ first time a metsee dɛm nsɛmsɛm yi na ɔretrend wɔ social media no, na na modwen dɛ ɔyɛ for hype. Dabi, Ghana Ntsi ame fo koraa yɛayɛ. mekaa dɛ mede yɛɛ story wɔ TV do na mekaa dɛ oh this story de is just for hype until dɛ menya wo one on one a eka akyerɛ If me we yi. accept ourselves as Ghanaians before ansa na aborɔfo no bɛdaadaa hɛn a, ebohu dɛ eyi ɔnnyɛ biribiara. Oh yes. Ei! Nti like seesia no eyɛ dɛ ebɔwar a, ebɔwar a normal person anaa Yeah, dɛ ebɔwar mentsim nsu ase? awar any normal person. Na nsu n'ase so? Memmfir nsu n'ase ntsi menntsim nnwar obi mmfir ofir nsu n'ase. Mɛwar nyimpa. But they are your family. And because wɔ dedicate mu nti me me ma I can be with them ate ase ɛhɛn but ɔno nkyɛ dɛ me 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 fi hɔ yɛ dɛ mo ware wɔ hɔ. Ɛna in case dɛ obi pɛ dɛ ɔharm me wo a, ɛyɛ just the prompt anaa dɛ ɛɛ. One thing dɛ um ame ma wɔma me tse ase ne dɛ I shouldn't offend people. Okay. Ate ase ɛhɛn nti I should always be at the safest side. Ntsi sɛ awoyɛ dɛ erebɛham me ma ame no, whether I get the prompt or not no, automatically they will attack you. Mm. Yes, that's how it is. Ee, no no, ɛ ɔyɛ asɛm o. Kyerɛ dɛ, ɛɛ, ntsi sesei a nankasa no, Nyavile, ns nkɔmbɔ no a yeedzi no, ɔyɛ me dɛw paa. Na m'adwen mu so yɛ me naa because mehu no dɛ ayɛ too bold dodo. Don't you think dɛ obi koraa bɛka dɛ eyɛ spirit bi na most ma ayɛ a yɛ portray no ntsi no ekeka no dɛm no, don't you think so? Ɔno mekã dɛ ame minyim most ma hɔn wohu no but munnhu no ho a ɔwɔ ho. Ɛna Woyɛ normal person. Ɛna it's just eyi ma mekã mpo ɔyɛ no ho no ho because minyim nkorɔfo a hɔn de yɛ more than ame atse ase because asɛm a mekã yi sɛ mennkã huhuuhu biara wɔ mu. Na do you think sɛ ewar normal person a wo nkorɔfo no wɔnnha ntsena? Dabi dabi ɔno mpo ɔbɛnya luck. Dɛm banyin no ehu. Ɔbɛyɛ the most luckiest person. I can see that. Meyɛ banyin a anka mɔwar wo. Na a ibotum anyinsɛn awo. Yes. Tse dɛ normal person. Ɛsɛ meyɛ nyimpa dɛm body Nyankopɔn dea ntsi. Mɛtumi ayɛ biribiara. Ɛwɔ mu dɛ yɛ nyimpa o, ma mose ma me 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 m'adwen mu no, mose ma wɔde wo kɔto nsu mu beebi nyɛɛ na four days later wɔde wo bae no, nnye nni dɛ dɛm normal beebi no wɔafa no ɛna wɔde nyimpa fofor bi nyimpa fofor bi na menye no rekasa wɔ ha. Sisi a mehwie nsu gu wo do a, ennan fish. Oh, hey, ɛpɛ dɛ try. Eya mo hwie nsu egu do sisi. Ɛpɛ dɛ try yɛn try. But mo ntry. Mhm. Mo ntry ɔmmoa mo. Nyavile in case dɛ sisi yɛ nam yɛ te he ne nsu bi ehwie egu do. Anaa dɛ nam na eh biribi a happen na adan fish a. I offend no. Ɔhu dɛ ɔnnyɛ ame me within my capa capacity to harm you. Sɛ ebi a awo ɛbɛfom Ona obi a obi ehu mo dɛ me me onim dɛ mowɔ dɛm protection ana mowɔ biribi dɛm ntsi on but before a obohu me nyimpa ban a meyɛ ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛsɔ m'ahwɛ no na ɔkyerɛ dɛ ayɛ ready for the consequences atse ase ɛhɛn ɛna dɛm fish no ɔnnyɛ ehue nsu gu mo do a ɔnnyɛ hwee ɛhɛn me de no dɛ memmpɛ light wɔ aber a mada. Eii Nyevil na iyi wo nsɛm a ereka yi ama mabɔ hu, mehu dɛ nyimpa ankasa no nyimpa bi a ebehyia no biara no ɔwɔ dɛ Obiara eyɛ wɔ ne su careful. yeah but obi wɔ hɔ onnim who she or he is. Mm. Yeah. Na ɔno me nso meyɛ biribi o because ame no meyɛ the type a etry dɛ ebɛyɛ me bɔn a na ade no a bounce back Bisa wo for maame. all this years no ehu dɛ ma experience biribi dɛm dɛ me anytime obi bɛ try dɛ ɔyɛ me bɔn no the person doesn't. get it easy. Ebi a wɔammfa wo annkɔ nsu mu but wɔwɔ special protection bi a wɔde maa wo so. Ntsi obiara na ne de. Ɔna meka dɛ those times no hɛn great parents no they believed in those things. Ntsi nkorɔfo beberee wɔ hɔ a they don't even know who they are. Ntsi ewɔ fiancé a? Ɛɛ. Wow. Dɛ obi a ɔrobɔwar. Fiancé ɛɛ. Oh, mantse ne. Eh, auntie ne ebi nyi hɔ. Asɛm a edi kan aka first one dɛ no entanglement for now. Eh, nti na mebisa biom dɛ ewɔ fiancé. Mm, daabi. Ɛna eh, wɔfrɛ no dɛn? Ei, Nyabile ama me ho awosow Oh, mo. daabi, ɔyɛ normal. Mm. But in a way, me mɛka no dɛ you are you are lucky. Eh, me me pa, I, I like it. You like it. And you are proud of it. Yes, cause I know who I am. Wow. Nti gye di dɛ sisi a Nyankopɔn ba ebɔkɔ bi. Mɛkɔ bi paa, meyɛ Nyankopɔn ne first born. Dɛm, egye Nyame di. Ah, na hɔn a wogu nsu no, nnyɛ Nyankopɔn na ɔbɔ hɔn. Sɛ yehu ne dɛ, yehu ne dɛ nsumfo no wɔyɛ ahonhom. Don't condemn them. Ebia Nyankopɔn mpo bɛba abɛfa hɔn na oegyaa hɛn nyimpa ma yegu asaase yi do. Dɛm. Na kyerɛ dɛ wiase no yɛwɔ no, biribi wɔ hɔ. Biribi wɔ hɔ. Yoo Nyavile, ntsi na ese wo nwom no dabɛn yɛnhwɛ nyi mu? Nwom no ɔwɔ paado, ɔwɔ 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 social, ɔwɔ all platforms. Ntsi awo ɛkɔ Google ɛbɔ Nyavile, ɔyɛ normal, ɔbɛba. Ntsi in case obi yɛ program, birthday, biribiara onim. Ɔbɛtse mu afrɛ me, ɛkɔ social, me social media handles, um, Facebook, Nyavile GH, Instagram, Nyavile GH, Twitter, Nyavile GH. YouTube nye vile ntsi sɛ obi pɛ dɛ ɔ contact me a ɔkɔ me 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 page wɔ Facebook a me management number da hɔ. Oh Yeah, okay. yɛbɛka yɛbɛba performance yɛbɛtumi ma yɛabɛ perform enam yɛmmbɛda ne nam because ɔyɛ strictly Ɔyɛ business ɛhɛn yeah. but sɛ ɛde w'akyiwade ka na ɔbɛyɛ eh ɔbɛba no dɛm but yɛn ɔhɔ de ɔnnka ho. Ɔhɔ de ɔnnka it's strictly business you are normal person Yeah. everything wow. Yoo Ghanafoɔ hmm ɛnɛ ɛnɛ deɛ mese mepɛ nsɛm na ɛnɛ manya nsɛm ma me ankasa no abɔ me pusa wate maseɛ Nyavile abaayewa a yɛfrɛ no Nyavile a ɔbɔ nnwom ɔyɛ musician sɛnea meka no waa woteeɛ ɔstartee wohu ne voice a ɔde to nnwom ɔsan nso to nnwom wɔ asɔredan mu o. Ɛna wɔrekeka ne nsɛm na wɔrekyerɛ sɛ hwɛ Ghanafoɔ mo nsusu na wei a na ne ho nhu ɛna adeɛ deɛ deɛ ɔyɛ normal person wɔyɛ normal person na mpo nnipa bebree wɔ wiase a even Ghana ha a wɔn firi nsuo ebi koraa yɛwo wɔn na wɔn kɔdii one month ebi wɔn sɛ yɛwɔ hɔ a yɛhu sɛ obi tumi fa motia bɛfa obi na ɔde no akɔhyɛ mu ara na deɛ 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 ɛyɛ normal ɔno nso ne deɛ no no. Yɛwoo no pɛ na yɛde dedicate no maa nsuo nti ɔno deɛ n'abusuafoɔ wɔ nsuo ase. Ɛno nkyerɛ sɛ ɔbɛnam mo bɛtenetene mo nsa wɔ ne so. Ɔnyɛ maame wɔta o, ɔyɛ normal person. Na mmom ɛsiane protection a ɛda ne so nti wo a wobɛka no no ɛnneɛ hey wala o wala. Aha ɛna yɛde yɛ one on one show no bɛsi. Sɛdeɛ da biara meka kyerɛ wo no, subscribe na share na eh, mia bell no so sɛnea ɛbɛyɛ a anytime yɛde video bɛba no hɛhɛhɛ yɛde video no bɛba no wobɛnya bi ahwɛ na yɛrekɔ no eh, Nyɔvilɛ wo last words. Okay, asɛm a mɛka ne dɛ eh, mama annyɛ dɛ bi a maba mabɛkyerɛ me din ma woehu makyerɛ m'ase no nnkyerɛ dɛ bi a ɔyɛ secret bi a mede ato paa do. Ɔnnyɛ secret. Okay. Ɔnnyɛ secret because nntum use mfa annyɛ me hwee. Ade a ɔyɛ secret no betum use no de de ayɛ obi. Ntsi mama wonnsuro. Eyɛ ɔyɛ music na mereyɛ. Ntsi asɛm na ɔkɔfa asɛm bae. Ntsi eyi ɔyɛ normal. Wɔmfa no normal na wɔn download me nwom na wɔnhyɛ. Meda wɔn ase. Yoo iyi ɔnnyɛ secret wɔyɛ normal ntsi wɔn download ne nwom no Nyavile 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 na wo number botum de wo number na ayɛ se ɔwɔ page no okay ntsi no mokɔ Facebook a Nyavile number da hɔ ne management team number biribiara wɔ hɔ wokɔ social media handles a ɛyɛ Nyavile ɛdeda hɔ mon download ne nwom no na momfrɛ no programs wofrɛ no a ne boɔ deɛ fofofofofofo wobɛnya no na abɛyɛ show kama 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 na ne ho ɔfɛ so yie yɛbɛhyia Nyame yɛ adom a bye bye.